Hello guys, I am Nyantechi TV. Na yaya adwen say de bia the stories are trending kwana ebebremo. Na the stories are ye pese ye de bremo ene eye asem bia ye nana doma hene ekokan ye ewo bono champion council abra na bono ahemfo ni nyina pese omo kan omo bom no. Na omo hia ya omo ye meeting no. Eho ena ye nana Agyeman Badu ekokan say yesikadwa asantefo de hoahoa mo ho sikadwa omo si obri komfo anoche na ekom ye free show bae no obi bia ni ho a obetimi akom ama bibia free show aba said asantefo ka no na mpo na ano a yeyi sikadwa ne pie ye no na yasoso na saasemi aya asantefo no bi ya papa na enum na maame bi kobo nwuma maame efe na odi abo nwum bi ankofo susu se saa nwum na oboye no em se wode ebo na nadoma ahene akutia na ansa na no momientie omokohia ye no asama ye na nadoma ahene ekan ya enam so ma asantefo ni buofu a maame efe na maame odi nso afa ho akwakobo ho nwuma kofo susu se ye na nadoma ahene na wone no na nkofo de ne foto atoso ne ye de atag no pamcho moma yentie de na nadoma ahene kan ye betima komfo ne te say ne ama bibi afiri soro Agyeman Badu antoso mienu enye no kura da na okura ya kan sikaja kofi no bayide ba dwam no yes won hu say ne baso ba dwam no yes won hu say ne baso so yes oduru ba bia betim ka say abonofo kura hwa ya sase kura ye wo sha wana ka he yes say uyi northern region tetede na free wa abonofo pa na ya sase ye de oson yeah na asantefo ene domafo yi ehia ye yeah oya na mu oya papa na era na de ayati se ba ma bia ni sabi akanman mu ana Ghana ha na dipa ba ko pe na okan sama olo nye ho yeah me da sa de mentena ho da Agyeman Badu ndi ba de ba boso enti ye nana Agyeman Badu nsema okan ye a trendy ma asantefo no bloggers ni bebre na ayeye ehun video e de akeka ne omo pede a kire nanan na be na nsane ne na yehun se maame odi enso akwakobo nwum bi a wo susu se wo hene bi e de kwadwo besia na ehemfa na nana no ofiri a wo ha adwen sa na enwom no trend papa o social media na Ghana fo bi e de nana doma hene info nyine di ato saa enwom na maame odi eboye no so ama enkofo de diasa na mo de momientie enwom na ansa momientie enwom we yachi na maame odi de echew pakese de aba nananom amowo doma ene nana doma hene se enkofo na akwakofa nenwom na omode ni foto atoso na ontumi nye saada na nwom na oboye na enye nana doma hene nti na oboye momintie de maame odi ekan nananom doma afo pepa mo chew ayamia be ba kodwo besia me ni wo fie ene won wo skese yeku mo hina agba akonya ma to wo hene na hini so we wo mu ade ena mi ade kwa me de yaduma be yado na me de boy yo pa mo chew na do ma hene ayamia me ma me sike na wo siase wo ba e fa na kwasima no be wale do ma e wo ba de ne to do ma hene e ma do ma hene pe ba bi mo tena tesie ya me bla da so do ma na yire ne ma wo e de ma be di wo hini atam obi ayi me bla papa say do pa mo chew na mo nya sa e mu wo hene ne ma so onye kodwo besia mi hu so onye kodwo besia ne bia e ka me ba kodwo besia ho so me pesa mo nyi mi kotu musu mo aye e de wo hini foto atutu ni so e na dia na amanfo odi matem no mo ni matem wache me dia me nyum na meto me ba no na me hu se sa nyum no me de bomo na nyum no beko na me de to ti munyai atombidie na mujimi no me wa ye so ba ade atombidie mujimi no munyai o Doma foi na me de moa o
Menemwa o na mekura me wa bekuru wo ho na wa hwe me bekura mu dia ba bo mu se mato dia se ba maami odi e kan ye no na de bia na de me pese e kan se mo man hwe e kasa yi na ade bi ho a wo ya enne na office wo ye badachi a wo binya esonsunso aso me feel se anwom yi ka maami odi wa mo a enka nanka enye hwe enka ense hwe aye nyantachi TV pato ya no subscribe ye da wase